Hallelujah. Yɛda Onyankopɔn ase bebree. Nyame yie no n'adɔyɛ nso wɔ hɔ daa. Ɛnɛ nso ɔde dɛ akyerɛ yɛn na yɛbɛkɔ so de yɛn ho ato no so. Na yɛka sɛ Nyame nkronkron yɛsrɛ sɛ fa nneɛma nyinaa nnomum na fa hyɛ w'aso mmra ase. Ɛwɔ Jesus Christ din mu. Ɔdɔfoɔ, ma kwan na Nyame nkronkron kasa nkyerɛ w'anɔpa yi. Sɛdeɛ ɔkasa kyerɛ me nso so na wafa me so. Ɛde ne nsɛm abrɛ yɛn nyinaa. Sɛ yɛ anɔpa awia anwummerɛ ɛwɔ baabi a wɔwɔ no, Onyame nhyira no nyɛ ɔkɛseɛ. Yɛbɛfa yɛakenka nsɛm afi Petro mu a ɛdi kan no. Mati 9 ne nkyekyɛmu 8 kɔsi 11. Onyankopɔn abaawa ɔsɛmpɛkɛni Jacqueline ɛne no Nyame nam so ɛde ne nsɛm abrɛ yɛn nyinaa yi. Adɔfo, Nyame asɛm ni ɔse nyakyɛ ne nyinaa so no. Mɔma yɛnkɔ so ɛwɔ ɔdɔ mu. Ɔdɔ a yɛde kyerɛkyerɛ yɛn ho anaa ɔdɔ a yɛde ma yɛn ho. Ɛsiane sɛ ɔdɔ ɛkata bɔne bebree so. Sɛ medɔ obi a mendwene ne ho adwene bɔne. Sɛ medɔ obi a mɛboa no ma no ɛfi ne mmerɛ a ɔyɛ mu. Medɔ obi a menya abotire ama no. Mɛkyerɛ ɔdwoɔ. Saa nneɛma nyinaa, honhom aba nyinaa no. Ɛyɛ su a ɛwɔ Kristo mu anaa ɛyɛ Kristo ne su. Na ne ɛtwa to nyinaa ne sɛ yɛbɛdɔ yɛn ho. Ɔse Onyankopɔn ama yɛn nyinaa adom akyɛdeɛ ahodoɔ. Ɛyɛ honhom adom akyɛdeɛ ahodoɔ. Na ɔse yɛmfa nyɛ adwuma mfa nsom yɛn ho. Yɛmfa mboaboa yɛn ho. Yɛmfa mpagya ɔfoforɔ ngyina ne nan so. Na afei, ɔse sɛ wowɔ afotuo adom akyɛdeɛ a, bɔ mmɔden ara na fa yɛ adwuma ma afoforɔ nya ho mfasoɔ. Obi ɛrekɔ ɔsɛeɛ mu a, wobɛtwe n'adwene gyina so na wɔhu sɛ asɛ wommane ɛfiri kwan no so. Afei, obisa sɛ wowɔ adom akyɛdeɛ a yɛde boa afoforɔ anaa. Ɛno nso ɛte saa a firi wo yam nyinaa, firi w'akoma mu na fa boa afoforɔ. Afei, wowɔ ahoɔden a ɛno nso, ahoɔden a Nyankopɔn ɛde ama yɛn no, ɔse yɛmfa nyɛ nea Nyame de ahyɛ yɛn nsa nyinaa. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ no ɛwieyɛ no, yɛngye nnuonyam no ɛmfa. Na mmom yɛbɛhu no sɛ, Awurade na wayɛ adwuma no ɛde afa yɛn so. Ɔdɔfoɔ. Na ɔse yɛba saa a, biribiara a yɛbɛyɛ biara ɛde nnuonyam hyɛ bɛbrɛ Asafo Awurade. Na ɛno nam Yesu Kristo so ɛna ɛbɛbɛ mu. Ɔse nnuonyam ɛne tumi ɛne yɛde ma yɛn Nyankopɔn daadaa. Adɛn nti na yɛde ma ɔno ɛfiri sɛ ɔno na wafrɛ yɛn na ɔno ɛna wasiesie yɛn ama ne ho. Ɔno na wafrɛ yɛn na wama yɛn akwanya no sɛ yɛntumi na yɛmfa afoforɔ nso yɛngye afoforɔ ɛmma no. Ɔdɔfoɔ ne sɛ nti bronya berɛ yi mu yi, me mpaebɔ nyinaa ne sɛ wobɛma obi asere. Me mpaebɔ nyinaa ne sɛ wobɛma obi asere. Enti no wobɛboa Sola Gratia Foundation na yɛn nso yɛaboa afoforɔ. Bronya biara anaasɛ afe biara no, yɛkɔkɔboa ɔmo a ɔmo ni bie. Afe mu no nyinaa mu yɛtumi ɛkɔma ɔmo nneɛma, ntareɛ ne adeɛ. Na yɛana yɛpɛ sɛ bronya berɛ deɛ yɛma no yɛpagya ma no boro so. Ɛno nti afe yi, Onyankopɔn ama wo mmienu a ma obi nso baako. Na Bible sɛ yɛyɛ ama yɛn nuane ne yɛyɛ ama ɔno Yesu Kristo ankasa. Ɛno nti ma nnuonyam hyɛ ɛnyɛ Asafo Awurade dea na nhyira no nso so ɛnyɛ me ne wo dea. Onyame nhyira wo no nyɛ ɔkɛseɛ. Sɛ wowɔ baabi a wontumi ɛmma Sola Gratia ɛnsa nka a, obi a ɔbɛn wo bi ohia wo nkyɛn mmoa no, mesrɛ wo a bɔ mmɔden na ma ɔno nso n'ani ngye. Bɔ mpaeɛ gu wo nneɛma no so na fa ma ɔfoforɔ nso na ɔnyɛ bi ɛnhyɛ. Ɔnyɛ bi mfra, ɔnyɛ bi ɛndi. Wobɛtumi kora anoa aduane na wode ama ɔno a wɔnni bie. Ɔsɛ nea ɛbɛyɛ biara yɛnyɛ ma ɛnhyɛ Awurade din kronkron anuonyam.
Nti nea wobɛyɛ biara no ma onyame honhom ndi wo kan na yɛ dia onyame pɛ sɛ woyɛ na ahyɛ no nkwa ne din anuonyam. Nyame nhyɛ bebree yɛ ɔsampakani ɛwɔ ɛnnan ne na wɔtwe mu nso na kyerɛ nyame asɛm no. Na wankyɛ no sane n'ani anim mu a yɛ mu biara nyɛ ɔyeraba. Sɛ wo subscribe nso a mesrɛ wo na wa subscribe. Wayɛ dada nso a yɛbɛka sɛ nyame nhyira mu nyinaa na monka yɛ ho da nyinaa. Momma yɛ kokromoti agyina hɔ kyerɛ sɛ yɛntoa so ɛwɔ Yesu din mu. Amen and amen.